Okay, thank you so much for watching us. Live GHTV. Yemwa kwa ba shonko kwanso pa mafi ye yenso ya femu na yeni egiye pa say yesane mu edi ahyiamu exclusive kwanso de unze odi ana odi asem nti nsem ni nyina hemfie ene de ba beso mu bibia anything football sports in Ghana de odi ene information bia no ene de beso mu shonko kwanso na the adruso ni e kumasi asante kotoko de ene adruso kotoko palace stories ene edi ni nyina no e brewo ene anoma ye call chese off kakra no na mo reach out efrefre ye ebisa ya say ene adono. Thank you so much. Yeah, appreciate you papa chese juma na ye no na esomani a enye keto akra nti yedamase so nkokwan so say nei moboa ye ema bibia no etimi ewie nkonimdie. So once again yedamase Dr. Billy Anan and afin so chief sources and minia na ya awo New Jersey mu nyina no mo kire mo do yie papa na enye keto akra nti yedamase and obi biara o reach out obi biara. Thank you so much. We are back and we are serving you with the same channel na so ni stories de wa na na de bro no eno a ene yesan so de bro ha live GHTV yɛde nsɛm no bro na efiri na ɛkorɔ deɛ nya ade a yɛbɛkɔ out bia biem yɛmba out bia the stories ni nyinaa bro na yɛtumi afra dum akɔ adum mu na the stories da animo but na mammo bɔne ma efiri na ne ɔkyena na ade kyerɛ kɔ so yɛbɛtumi di mu exclusive abrɛwɔ adakɔgya atwe project ndi ɛwɔ sa haya na ɛhyɛ aseɛ nti haya nso na yɛbɛwie no ahanom yɛne contractor no nkɔmɔdie baako mmienu mmiɛnsa ho nsɛm yɛde bɛto dwa in our next bulletin so ɛde abrɔ ba metete ho de ama ɛnyɛ ketewa adwuma no ne nkɔyɛ mu latest contractor no sɛ na nneɛma ɛkɔ afei nso kɔtɔkɔ players ɛyɛ sɛ ɔmo renew contract ɛne wɔn a ɛyɛ sɛ ɔmo free club no ne wɔn a ɛyɛ sɛ ɔmo bɛka ho ɛno nso ɛda anim foreign contract baako mmienu mmiɛnsa bi nso ho nsɛm ɛda anim ha SM repair then also some in the course of this week ya na been something on sa atumi eka coach Malik Jaber the they confirm na ibinima my email second to yeah Jensen for na we millennium num de nim papa Malik Jaber o into the man ho story kakra into ne ye baba be no ho adwuma positively me offer Malik Jaber obonde de bezie me offer me baba me offer ho adwuma na me the story within story a fan appointment and Africa crown so carry caram vitae yɛde ho nsɛm no nyinaa no abɛsom wɔ ɛnɛ yɛbɛyɛ ho adwuma nɛ coach Ogum then na ɔwɔ kafa ho coach Ogum sɛ na ɔgye nneɛma tum ɛde fa ho ɛno nso ɛde anim ha na nsɛm no deɛ dɔɔso wow anyway okay ma ba foforɔ nti mekɔyɛ amaba ma menyɛ story exclusive kwan so na memfa nsom ne hu sampa ma ba kizito aba ye waba enti yeba yɛde nsɛm nyinaa ɛsom a ɛnyɛ ketewa yɛnhyɛ asese kɔtɔkɔ enim sɛ na penkra ɔra akwesi apia wɔn mu na sese team ne si ɔmo nan so ɔmo twe ɔmo de kɔ ɔmo mfa mmra pɛpɛɛpɛ ɔmo yɛ adwuma nso ɔra Malik Jaber aba abɛka team ne ho yaka ɛde akyerɛw na yɛsa so akɔnfɛm akyerɛ mu yie ɛde ama ɔra Malik Jaber abɛka wɔn ayɛ mmiɛnsa. Now, enipa mienu ebe joining na oma yenu. Nanka miensa na ebe ka ho nanka yensia. But baako din a drop it. 2 ene da manim exclusively. Eba cho nipa 2 ene ebe join na penkra. Ora kwesi apia. Ora Malik Jaber na oma nipa num. Na oma form management. Ede ama asante kotoko boboku no. Now, you free ho free a yanku yanim. Omu wie a ɔte kɔkɔɔ so say tu nyame kɛse ɛbɛyi nipa num anansia ananso mabɔ numbers 3 5 6 7 5 no from manhyia source ɛwɔ manhyia no 5 no ya circle ho 6 no ya circle ho 7 ya circle ho nti wohwɛ ma mfimfini number 6 ɛne ya circle ho 5 on nana paper so no 5 ya circle ho 6 ya circle here 7 ya circle nti ebetima nipa num ananso ena ombaba board of directors eri ama asante kotoko
board members kan sa ebeba be ka ho nipa num ananso ebetuma is 6 but minim say 6 ne yen circle ho enyemefe 6 ne enyemefe a person nko gina ho no kasa a person no egina 5 ho a person gina 7 ho nti nipa num enso edin adrumanhia owura chese owura ni mo ni di dabi de ma mentwe ya me modin no ma mesramo a me fa ni di ma me nana owo menhia osum yewura na ase tu esenye nti yemfa ni di ma de ni di ese efata no said your kind sa pa ne enyo no idi ni de ni nyina na wa ha no but me ka say me money ne me bone china e de amount sa pepepe enipa num anasa nson ebe board of directors e de amakotoko na ma me breaking it down man now see onipa 3 e management ho na nipa 3 no e ora manager be kan 3 2 e ba be kan na 5 in the course of the week anasa mpo yense next week asede na nipa 2 anasa weekend ya no nipa 2 betina be kan ho no ma nipa num na no aform super magnificent management for Asante Kotoko. Now ye wienu a ye ra na say tu abebio ebe nipa num ana say nipa nson 6 ne de edam finfin ye circle ho nipa num ana nson ebe ba board of directors e de ama Asante Kotoko bobokuo no edin ne de wa ha but ye nto ye bo ansa sa pepepe eno eni nchiremu a ye de ma ye na tiefo e wo ho no muti bibia de na kwem ansa na board no beba no enipa 2 e ba be ka papa Malik Jaber papa akwesi apia ena na na apenkra ho no ma enipa num management ni aba be yi enipa num anase nso e ba be board of directors eno eni nchemu a me de ma ye na tiefo ma femo nti me de exclusive no ma mo stories ni dia stories ni dewa ba enye ketwa now yenye adwuma we ensamfama ye na tiefo Kotoko no mo ball ewo bia e friend say Linkley Sports Stadium. Yes, unim dada. Linkley Sports Stadium and a crop yama poma metema Asante Kotoko. Na you see ya kind. Yan fan to anim say oko boasia. What's na boasi da? Omu a omani jebo ho. Enanti bo mu. Ebobo mu paibo no. Omu ye ash good for. Minim say Kotoko fans boasi ye dosu pa. Ba omu no Kotoko fans boasi ye fans a type of fans umbisa ball no Kotoko ye share say results ni ko see say no ko na dwuma so omunye wo mu a omunanti bom ekoba in as much as oboase supporters ni edewa no Kotoko fans yi pa no e ba cho omunanti bom ewura wa wase ewura maka poliso enante ede babra ha bebome ekoduane ede enante kopie mu hanso nya odia eba banyame so eba dunkwa jansi ho ekọ chese abompeni na bompeni site say ye nante abobo mu paibo no omo ye typical as gold fo a e was soft spot e dem house of folk. Yes, obi o atena boase bia ni masoma na kan typical omo ye nante bo mo linkle ho paibo no omo ye omo a omo ye as gold fo a sanso e pe nyankonton no colors ne kakra. That is a fact. They say nti honhom fam paibo fam no na Kotoko shebre no gise nyame bam on say akwa eteto Duncan Kochila dawo ho na coach Bash any coach champion mo adwuma boaso mo era no na obehu ya monwie na 1-0 ne mo den nyoma kwa gina ono yampene chief ya no crown fie tim to boy yampene yeah na kwa giegu sa shebre na ya ba wura Kotoko kon Kotoko fo mpanyimfo do musuko na nanu mpanyimfo o manhia gu nsa eya amane hu niema no jack na ese niema esibo so na ese krobia etu ne to me chrom de nti Kotoko aba back to Kumasi wo no na mama shase esa no wan fula won ti ase abusua nti na nanom de kakra gu form eyi apaye efre na nanom jack na ese krobia tu ne to nti sa emwa nam se shebre sesanfo ene papa wosri na akọju obi shebre asho kon de na no eden na wo mu nso abom pae pa e ma Linkley soil ni go no eba no chairman wo mu no typical as gold fo a
nyankonton e won kran no nso edo makoma so nti wahu de make akere nti Kotoko mejo ayipa ne se na obi free boss ampa bibia kwakoda din Kotoko officially back to Kumasi. The first game against Future Stars wo FA Cup game ni mu no any nchemu a yedema ye na chief for. The reason behind reason tia mo exited the door boase no na me de amount no wa titifrim ne kambom na ehu se de nso no esi eko ewo mu nti Kotoko Future Stars boy we are Kotoko next games talking about House of Folk any other games no everybody so be a friend say baba Yara Sports Stadium no any nchemu a yedema ye na chief for. Now more email say can you do a show live GHTV there una can call live obi say me show me a millennium child born just akwa name they say was it akwada no so ba Kotoko munchai nti ofamalik jabe there omo jinzi for na yemwa omo na omo ntena se kakra father free hin na den na dey so na oh na botre me no ho adwuma nti uncle Malik Jabe December bosom ne dey toson wotwe afe apem ahankono aduanan 1944 December 8 ena ye wo papa yi oran munyamfo o mfie aduoson kono 79 asat now a mene wo kasai yes wa important wo ena me ofa Malik Jabe efre se de obonde de ta aka no me ofa obonde obia ya no ofa ne ade enti wo hwemu a wa ena ofri na no a super striker super scale nyagro kra 5 feet 6 inches or what tall na original ni mo pimpim bi ma crop bia pimpim bi ma black meteors pimpim bi edema black stars obekai kra afi 1972 Munich Summer Olympics no na oka ho oni Ibrahim Sunday mo ne anuanom kaya mpanyimfo kaya na boma Ghana's Olympics team no. Now unfortunately oni group D Poland the group no first East Germany Colombia and almost to second and third respectively Ghana we you 0 point na ye 1972 crowd Olympics game no summer no na Poland na ji gold Hungary or come your mind woman so toss mienu and East Germany to Soviet Union so toss me and the Ghana there ye free munta ba person cho say team 1972 e go Germany no na papa Malik Jabe can strikers no poki crowd kwan so e almost say amfa e ho there na obo Kotoko ball Black Star no many other teams ahodo e som pa no e patro osashi coach na say our coach Ghana a coach empen I think the year 2003 crowd or so team ni mu kakra Black Star mu kakra the year 2005 etiba na osabe so crop ya mu esom Kotoko as a coach na ofru onom e no wura Malik Jabe Johnny ekopie mu amosi krom Burkina Faso Asfa Yenega and Honso Kosum. I think that was the year 2007. Yes, if my memory serves me right, the year 2007 thereabout. And Oko Mosikrom Burkina Faso, Asfa Yenega. In the year 2008, Ebabesi 2009 also. Oko Nigeria, Eko Kokochi, Kano Pillars. Okochi Kakasa Baby, technical advisor cry, Edema Oma, no Sunin Chumwa, a woman, Yedema in a tier 20. Father dear, buy a mo na yansa and your coach and your management and some father some were paying dues into Yashramo in Chimonu any of the amount. Now, another story I made twice with the amount is that Uriah friends are prosper nate ugum nibum free. Were you super okay? Were you very, very okay? Now I welcome Ura Malik Jabe on board. Come. Make me crack, I said. And yes, Malik Jabe, ya appointed and it's all about Ura Ogum Krano, a blessed swan son of Papa appointment, possible. And a Papa Crown said, your name, other media didn't come or say, catch your more, tell them that between me and Ogum, nobody should fear. I am not going to have the final say on selection, but I'm going to be at training every day, observe and give the necessary input, like a headmaster in a school doesn't necessarily teach, but ensure the right things are taught. Kotoko new technical director, Ora Malik Jabe,
ɛna ɔde nsɛm no ɛtu dwa a bibia no ɛtu dwa kama ɛwɔ mu nti story a mesade to aso ama no sɛ owura coach Ogum ne mumfu da ɔyɛ okay na old players abɔkɔtɔkɔ kra na ɔkɔ mu nkyɛn ne ɔmu di afutuo ɔba akɔtɔkɔ first no ne nyinaa no ɛyerɛ so pass a ɔgye afutuo firi ɔmu ɔkra no papa Malik Jaber nom ene papa Opoku ntinom ne yɛntimi mmɔdi ne nyinaa miame ofa George Kennedy nom ne ade nyinaa no na mianim nie omo boy de afutuo ma owura no nti papa na ankasa no onim owura Malik Jaber odo pa o ma club no ne afutuo de ama no previously nti ono aka ho bi e no bless so e ma papa yi aba be ka team no nti obi ekotena ba bi ma ne kontintini sorry sir na formula mehwe coach Ogum amuna ni team esre na no anya no kre coach amuna ni team esre na no anya no kre me pa cho osre na no na osasre ni team nam se Malik Jaber ba wa ba no oye okay pa se o meka no ho na experience wise ono of analog kakra no na modern trend no so na carbon nye no ano na bibia konanim kama I say Manchester United ye amorim wo hoyi adwuma se dare Fletcher amonia de no so nam tenten wa ho no mo so de afutuo no a boa na bibia ekoso kama now afen so bia e friend say IMC no so a papa Ogum free so na no so no qualms abufuo bia ni ho yes coach no request no person who say or dream more on the dugout na bibia ewi pay honom hopa no hia no nti ade no so ai ni be free ho na ba be management committee nti no interim ni be free ho say the medin kan the story na ma that within the story no e ba cho sa na nti na as a coach e focus e technical side ho nti e ho so bufo bibia ni ho nti mo bia ntena ba bi enye na bia na me say we mensia doorstep na no pe ensem no fra yede esomo kama nti yasaba yaba biem stories in there wa dewa but on this episode in beza about 20 minutes yes on this episode no me do yeba somo na ma catch out say stick and stay eni enkamom na yemfa nkwa ni di crew live GHTV anything sports anything exclusive efa Ghana football ho and major professional scientific Kotoko ho there and this channel live GHTV welcome on board and you know ma more reach out nyina no yedamasi chechi amo yabane aba aha isi ade yebe somosompa na bibia atimi awie kunimdie so thank you so much sir moni edienhiamo me did Derek Saint Kizito keep watching this very channel na any enkamum na bibia enwe kunimdie so me did Derek once again Saint Kizito Subscribe to GH Live.